Ghana ya hwade esan se Bible ka safa Odiifour ne o kasem a ebam ehu ya no se ne ho dodo no kakra nti na o free haya no consultation nti o sorry ya call them no yes ne o said ya tie no age se okuhu ni doctor na o hwede nti a ne ho ye no on tiase nti okuhu ni doctor ba Adofo mu yemamo akwa basronko edeba ifidi kese yuso na munim se tuma GHD ensem bia ekotwi kobre mind nam wiase nia no ye de no kretro ewo mu no ene de esom wefidi yuso na se na enra no beto social media bibia obefe bia se yem papa Odiifour kese awoda the Church of Rabbi ano ye Odiifour kwabna Tawiah o man mu nia Odiifour atese ba no amanyosem mu krampa obi enim ne din chese asema yete ne se fofie anto ata ama yen papa yi ato nananom ewo ensedo ye wanwa pa ye ka se ye ntena se entie ensema enam wiem keke enu ntie tutu ya namon ya bepie mu ewo asafo ho the Church of Rabbi ne ba yeso no busafo anokwasem ebusua hia a obi a hye tuntum na je se ebusafo asem yete no kre o na ye bebisemu se ne baaye ene enhyehyeye so a ebusuafo ede to kwan mu nti we de wo hwede a na boa me na ye mampanifo a menyom wo me nchen akwa abashonko mra dwumede no eso eja mo akwa bo acho hunsu mo akwa ba ya de na wisi Radi ase say timi beto mu nkwamu na eja me hyase wo so pacho obotimi abodin ene ebusuani mu ogina bia na ye etiefo ne ahwefo timi hu so your friend Samson Somoa minua kuma ne Odiifour kwamra Tawiah wa bebie sorry we of fanko bari na odimachi miensa na me mani mu nyina akra na me na me pani okay nti me tie ne dabiam ne sene no yare no sem tutumre ka bai na fofianto ata ani agro na bam nti ya de tam ni pano ko yarsabia no sini nyankopon pe no eno oye no nyame onipa nkwa nyina wo nyankopon sem nti nse onyankopon wa ye beba so pa na mehede bisa won sempa na mepe odin no se na obi abehu wo ene onipa ban a ode wo ha na meba won so mpacho eja odin ene onipa ban a ode wo ha me so ye frame Osofu Gabriel Quarantine me ye Odiifour kwabna Tawiah Osofu pani e wo Church of Rabbi ha me ni na 19 frisia bebre ti me ni Osofu pani a me wo Church of Rabbi Odiifour kwabna Tawiah na asi okay mpenifo we de madam asese motimi achire na eja wakoye busuni de yenhya semfi so na wo ka se wo baby na wote ne yare mu na wode bae pachochire mu chen na mo koko na minyanti nenti se minua na oyare ti omonde na ekoya sabia enumu anche nze ni 3 days pe na minua na di free mu a so odi abon tu jam no nturu ya odi awani nkom nze me chance ni risk tutu me ka ba ya ya mo ma be tu ti ni sa ni ti na wa nya na odi free na bese na senyi ye nre ya na esi ana ebre abim bre no na me nya ne tie se be 3 weeks time ana yare ne kan no nti o hwe se emu ye de na se o de ne ko ya sabia okay emu ana so o je emu a yina so be de ahia mu yi o je emu daben nane mem enra okay na Osofu so we Odiifour intimate ma for Odiifour na Odiifour me for so Osofu ni me Odiifour ne sofo no oh okay eja na onso ne na wo ha eba ne sen said ye minua no we of ano kan ye de ene na ekoba yenim ye hunu ne yare da ho ye hunu hwe se bia oda ho na munkukuru munsoro munsukuru munsonu mu dabi ye hunu bisa
ehu ya no se ne ho dodo no kakra nti na o free haya no consultation nti o sorry ya call them no yes ne o say said ya tie no age say okuhu ni doctor na o hwe die nti a ne ho ye no on tiase nti o kokuhu ni doctor ba yes you no call oni ne refer ka no mkoe chom koe ndade chinye no ye frɛ no so ya omagina to hoso ndi nso osi nso nti omo oda ho na nwure ni de na ye ti no ni di free ha koe na wa ni di da no ade chin so sa ti bedi 3 days no yeti o san frɛ mbiem sɛ papa yare no edin che some san transfer in the Rich Hospital no didn't free ho koe tini nansan so anopa enura anopa yeda ha ya ti anje papa ajem oh ayeden din so sin so mu jamano so omaniti ya na chese oko yes Rich one wo jem ti wa nyare na ho wa nye bibia so am ya hu se papa yi ehun fa no je ya twice na ni hu dodo no kakra o sorry free kunyan mu a o call them free them one of me free ka ma no mko o so ko hu ni doctor no ko hu doctor ba no anu no yeti an so rich free rich na diamond ti papa u ya no kre papa u ya ko hwe no sisi ye ko ebinum adi kan ko ho ya de ne kwa ko she fridge mu hospital ho ko he kwan be fa so de na she fridge mu ti ye ko she fridge mu ya ne be ma betena ase ne hunu se de ntutu ya be ban se de ntutu ye bi ani ho aba ye betimi aka ntimi nkyere nti e free na de korno de ntutu ye ni mu an ye ho ti se ba se mo be ben de amre no so a e be kyere mo se bi ase e da se na busua be hia ya betena ase ne aye nkyehye ya ama ayie no ti ayie no ba na mo aba mbaje no na obi atibi mo hu say the nation prophet kwabna Tawiah no nye onkan hu bi Ghana 40 na atono Ghana this year Ghana mine o minim papa nanti wonka omo mpaye ma ne ho da de bia Ghana ti wadwen Ghana ho de ko ti Ghana nyina mu mi ansori Yensum nyempa na kurabre medase you na eja akoye ni nua pani de bebisa se emfie sen ne papa edi ya wode atona nanu na 55 emfie agbenu 55 years 55 years I say ambrano oja na ninyi mono de onche da nyi bebresa so wo de obi ani ba bi efiri ba de onyankopon no anenim tanso ni pankwan wo nyame nsem di 55 years eno nyai na eja ebusua ni nye timie abedu ha ana feina omo etu amana mu ede abana abusua ne de nyina mehia ye nse na me kasa me won kokko okay ndi no me bae no abeto abusua ne bi abusua ne nyina nya mehia ye nti sisi kra no yeso mo nyina behia ne hu dako a ibidi na wotwe na afi na wotwe ne mu no ne be hu ye de ayi no ebe hye nti no nse abusua ne nyina behia ne atrance ba sisi de sisi bi ko moje ho ko akope ba bia de ne ko hye ba bia eye okay me bae me bisa me sa no mo kan na eja we de mami nsem bisa we so yen papa Odiifour kwabna Tawiah ne chipa ifihi ne chi oye o maame sa oye nkwatia kwa nkwatia sana abano tomoti ya ne je se wo ne de nokre na eja woni asafomani bi ehia edi hu nkomo wo so se na news no ayade amom oh se nokre se si ya no se de ade nko bae papa no wa nyare na ho nti aye obia mpofiri mu ade nti bebre no enam kwan bi no ofrem sisi
Afi na bebree no egunam kwan mu ba. Omo bi obeti bia no de said the news no kokofa no. Nye yenkura na yefa mo ana mo de nam ntem trofo emi nwanwampo enora ebo 8:30 near BBC announce Peace FM announce na yen hampo kura safuman pokura bebree nte obi ante so na mo de obi on my FM 5 o'clock so na omo announce na no so ya na mo tifiri he as money de and chere na spread it aso bebree na atem nti asafumano de den sesi ya bebree no kọ mochire ho ya de no kọ kopen baby papa de na hye na ya hunu da ya de betoto no se de abusuan pani kan no ya hunu ntoto ya nani so na dodo no de sesi bebree ate ebi na egusu ba nti ya fe ni eba be hiem na nya so asafumano ni asore no mu no ya hunu se de ye be kra papa na fa ntoto ya no de ya fe ni ya hyase ya ba se anura no empofiri bia nim se na beba papa onyare da onye bibi se me ehu da ti aji obi ansem na una na one ne eben pa wo kire se one ne bibi okobia one na otai ko hwe na pomudin nsem se ne de ekoso wiase nti special doctor hwe no ti temo aye ne ye consultation o kan se ne ho mfa no papa ne ho ntisi ne ho so yie ntu no okwa hu ni doctor na ofre ka ofa ka na okoe nti okọ ni doctor no ho nti ni doctor no nem so refer no de ne ko Rich Hospital ho no to ko hu doctor no wa ya nti ne nkra bi wan ka hwe enso ankere yen biem ya nti hwe ti ya nti David ya nti yare bia afi no moko omo ko ya nti omo de no ko mochiro no na bia ho na ye behunu dia ande sese dia wo ha dia metimi aka se ya na meboa minim yare no ebusuafo asem no asa agragro nanso enibra befie enibra ba ye papa Odiifour kwabna Tawiah ne ho asem na ye di onkone ye be yi nko te ho otie mu ba ko ebusuafo asafo ha ni agege papa ye ne ye ba ya mbeto no ya metu na atese asem ya betu ofie ni se woni obiem onka ti asefo hu biem ewiase na ye hu sei ebeni we dia mamisamra osubiem obi bebisa se nti sesi ano nkola no omo wote sen eyere num so no omo ye omo so etibiem te sen sisi a amano ana oyere ne die ne ho ye nkora no so ho ye me buy so say bibi fufuru ho a ngom de bebo mi say o mama ne bo mu de nje say we achi de boni bia ni ho a obia ho ye na mpacho no o masen ne mano odi kan wo bi bi kura na mo ha mbe tutu ho okay na we na we de am so ne na wo ba na usa na mom di kan di omanyinyi bebree amudodo be sen amoko ombe itana se some 8 When we dey be ma mo yakọ na mo ncheche mo we na asemi atufie ontima mo awode na mutimi nyina openi we dey sana wodi tu ye nim se ehye bia mo de betu nim enso e be twen se de be kisi bia na e betimo nka na enso de betimi aye bia na se na e be so e be ba ha se no so no yetimi hu se ne be ye no yo okay nti da ben na mo be sa ehia bia mo fie se no na meka se omo free mochire ho ba na abusunya se ebisese abusunya no biko enma no biko na sore ma no so ko mochire ho nti atitiru anu panifu awum no e ba be hia omo free ho ba na omo de ho amane no e be boye so omo nya ba bi di nato nti omo nya ba bi di nato awie dia na sese ye den ye timi tu sinkonwa na yi edasi wo se nda we sei ye be di na wotwe ana se that's we be sese dia mintimi nyina mu enka se ochena na de chinye nti se obaji mi number dia na se de be nti je du so a ene ya frem se ne ne yedi na otweda no ana se ochena ejansa ne be kono Ghana fo hweyin asembe eno de beja wo oh mema ye nyina ya akọ ya depa
yade pa Odiifour kasa na tumi di akire na atono na nyese wokwa na kura odinachi agya ye wo ho ye be ye adwuma saa atai na chi ama obi ahunu se Odiifour tewi obeye adwuma oye adwuma no so ma Ghana man ti se de Odiifour ye adwuma no saa soro no atiase asoro enya adwuma no ento ho ohwe se de hati ya eye dodo efie Odiifour tewi odidi ma dodo edibi oye dodo agya nti dodo agya de ontimi nkokra saa manachi nsai nti munyina ya mfa mpa bonta ye chi na mo meka ye ho na ye nsom ye be adwuma se de ha oye adwuma da no ye beto aso ni ya hye nanu onyam nti duru so a aye dan so duru a mo abeka ye ho mo aboa ye ni ya pagya no na wiase nyina hu se de Odiifour no na adwuma tie nti se obi ankran se obi a me obi a yakọ bebre na tia o me nura me phone esunsa throughout esunsa obi a obeti bia na osun ti mi ka kire obi a so obi antwa na kuma anto no yam onyame na odema no no aso na oje se de 3 days pe okoye no wantimi ama biem no de obi ntimi nka mu asem agi nyame pe na nim ne ye na oyema ne ma dumi enu kwa kirefo no no oya wre kirefo so ti yesre obi a so obi antwa na kuma anto no yam ye nyina yen muso ntwa ope ti de besi bia be ma obi aso ate eja wonso eseme na de beja Ghana for ewo arehusem ya abai na me de ja Ghana for se Ghana ya hwade esan se Bible ka safa Odiifour ne o kasem a ebam an se ye nyina nim kwamra tewia nkoma ya na o hye nso a eba nti we ye abesua Ghana man nyina se ye nua kwamra tewia Odiifour kwamra tewia no okọ ne krechi no Ghana man nyina ya hwade nti esra dofo nyina se ne o ka no asori de ana nyame asem no empopa e wo ho da bia nti minim se onyachi okọ ikura na chi de asori ndi ombeye na dai nyina nom de akai no no ma se ne obeti asori na enwu nse ye nyame dia nti mesra dofo nyina se ye nyina no yenya adwen ba ko na ne na wotwe no ana na yida no dofo nyina meboa na yenhu bibi papa kwamra Onyankopon fa kwamra tewia so yeye e de boa o man Ghana nti kakra metuma kana eja hebeda wase